Mateo Asɛmpa, ti 8. Na ofii bepɔw no so sianeeɛ no, nkurɔfo akuwakuw pii dii n'akyi. Na hwɛ, ɔkwatani bi ba bɛkotow no kaa sɛ, Owura, sɛ wopɛ a, wubetumi ama me ho afi. Na ɔtenee ne nsa kaa no sɛ, Mepɛ, wo ho mfi. Ntɛm ara ne kwata no kɔe. Na Yesu see no sɛ, Hwɛ, nka nkyerɛ obiara, na kɔ, fa wo ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ, na kɔma ayɛyɛdeɛ a Mose hyɛeɛ no, na ɛnyɛ adanseɛ ma wɔn. Na Yesu kɔhyɛnee Kapernaum no, asraafoɔ ɔha so panin bi baa ne nkyɛn bɛsrɛɛ no sɛ, Owura, m'abɔfra da fie yare mmubuo rehunu ayayadeɛ dodo. Na ɔsee no sɛ, Mɛba mabɛsa no yadeɛ. Na asraafoɔ ɔha so panin no buaa sɛ, Owura, mensɛ sɛ wobɛhyɛn me suhyɛ ase, na ka asɛm ko, na m'abɔfra no ho bɛyɛ no den. Na me nso, meyɛ onipa a mewɔ tumi ase, na mewɔ asraafo wɔ m'ase, na mise oyi sɛ, 'Kɔ' a, ɔkɔ, na mise ɔfoforo bi sɛ, 'Bra' a, ɔba, na mise m'akoa sɛ, 'Yɔ yei' a, ɔyɔ. Na Yesu teeɛ no, ɛyɛɛ no nwanwa, na ɔka kyerɛɛ wɔn a wɔdi n'akyire no sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, Israel mu mpo menhunuu gyidie kɛseɛ a ɛte sɛɛ pɛn. Na mese mo sɛ, nnipa pii bɛfiri apueeɛ ne atɔeɛ aba, na wɔne Abraham ne Isak ne Yakob abɛtena adidiiɛ ɔsoro ahennie mu. Na ahennie mma no deɛ, wɔbɛto wɔn akɔgu akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ wɔ. Na Yesu see asraafoɔ ɔha so panin no sɛ, Kɔ, na sɛdeɛ woagye adie no, ɛnyɛ hɔ mma wo. Na ɛdɔn no ara mu na abɔfra no ho sanee. Na Yesu baa Petro fie no, wobehunuu n'asebaa sɛ ɔda hɔ yare yarefufuo. Na ɔsɔɔ ne nsa, na yarefufuo no gyaa no, na ɔsɔre som no. Na eduruu anwummerɛ no, wɔde wɔn a wɔwɔ ahonhommɔne bebree brɛɛ no, na ɔde n'asɛm tuu ahonhommɔne no, na ɔsaa wɔn a wɔyare nyinaa yadeɛ. Na deɛ odiyifoɔ Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ, Ɔno na ɔfaa yɛn ahoɔmmerɛ na ɔsoaa yɛn yaawa. Na Yesu hunuu nkurɔfoɔ akuakuo pii wɔ ne ho no, ɔhyɛɛ sɛ ɔbɛkɔ asuogya nohoa. Na ɔtwerɛfoɔ bi ba bɛka kyerɛɛ no sɛ, Ɔkyerɛkyerɛfoɔ, baabiara a wobɛkorɔ no, mɛdi w'akyi. Na Yesu see no sɛ, Sakraman wɔ abɔn, na ewiem nnomaa wɔ mpirebuo, na onipa Ba no deɛ, ɔnni faako a ɔde ne tiri toɔ. N'asuafoɔ no mu ɔfoforɔ bi see no sɛ, Awurade, ma me kwan na menkɔsie m'agya ansa. Na Yesu see no sɛ, Di m'akyi, na ma awufoɔ nsie wɔn awufoɔ. Na osii kodoɔ mu no, n'asuafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ahum kɛseɛ bi tuu ɛpo no so, na ɛmaa asorɔkyeɛ bu bɛkataa kodoɔ no so, na ɔno deɛ, na wada. Na wɔbaa ne nkyɛn bɛnyanee no sɛ. Awurade, gye yɛn na yɛayera! Na ɔsee wɔn sɛ. Mo a mo gyidie sua, adɛn na ehu aka mo sɛɛ? Ɛnna ɔsɔre teateaa mframa ne ɛpo no, na ɛyɛɛ dinn. Na ɛyɛɛ nnipa no nwanwa, na wɔkaa sɛ. Onipa bɛn koraa ni na mframa ne ɛpo mpo tie no yi? Na oduruu asuogya nohoa, Gadarafoɔ asase soɔ no, nnipa baanu bi a honhommɔne wɔ wɔn soɔ firii aboda mu behyiaa no. Wɔyɛ werɛmfo sɛ, enti obiara ntumi ntwam ɔkwan no so. Na hwɛ, ɔteɛteɛɛ mu sɛ, Ɛdeɛn na yɛne wo wɔ yɛ, Nyankopɔn Ba? Wobaa ha sɛ wobɛteɛteɛ yɛn ansa na bere no adu anaa? Nanso mprakokuo kɛseɛ bi redidi akyirikyiri, na honhommɔne no srɛɛ no sɛ. Sɛ wotu yɛn a, ma yɛn kwan na yɛnkɔ mprakokuo yi mu. Na ɔsee wɔn sɛ, Monkɔ. Na wɔfirii adi kɔɔ mprako no mu, na hwɛ, mprakokuo no nyinaa bɔɔ kirididi sianee ɔbotan kuronkuron no kɔguu po no mu wuwuu nsuo no mu. Na wɔn a wɔhwɛ wɔn soɔ no dwanedwanee, Wɔkɔɔ kuro no mu kɔkaa ne nyinaa ne wɔn a na honhommɔne wɔ wɔn soɔ no ho asɛm no. Na hwɛ, kurom hɔfoɔ no nyinaa firii adi sɛ wɔrebɛhyia Yesu, na wɔhunuu no no, wɔsrɛɛ no sɛ ɔmfiri wɔn ahyeɛ so hɔ nkɔ.